adofo bi e de aba say yemfa ye dross ene ye brazier emfa mra sorry there adofo won say mama wo kasa wo dey on cry you can't think far e kra me ntiase na dross de wo de ye dey enu nti ya frɛ adofo bi aba studio ha say omo ma kyerɛ omo adwene enti mamesima me ba wase wacho kyerɛ wadwene ni nti a wo ha kyerɛ wadwene yɛmbo ensam na ekoso no de me nua ba matibi na ni nyina no me kyerɛ ma adwene kakra kyerɛ wadwene aye akwankyerɛ na sɔfo no de oye fine ku ni ni atena ase because obi ho wa sorry ni sɔfo no ye bibi say wan fa bia nko enso oye member wa sorry wan fa bia bible kra ka say yaman nyina nyimum twabra no so obeyi ni bia mimi mebu aten na mimi aten e bia me meso meto me wo me nanso sɔfo no so ne nanso ebe ye dwene mamesima me ba the next person so saba enti mesra mo ipo bebre na wa so dem mo no omo mo pelu mbede so mo ko me si aka me menye enti na enye e obi ane na adwene ajo se ne enua ba na e ka ye no o se opa di so opa mani so we de wa se mo kaka we de be ma o me se base no me se odi mama akire wa bra fa ya mengo mu ni say so for no class sem na o ye no ha how say me family ye dross sabi dross ade a me nko amu me family so for no on shene say bra wo se nyansa ni ma asem o ka ni nyansa ni ade nti na ade a me ma to ati aka na me nko me na ese me wo me nko na ese me hu o yi wo hawa firi so dabi me nko na ese me hu ye yoba ni fu a me na ese me hu ade a me na me ma ni ska ma ne toy na ye si abre ni bo se fu a o ka sam to ba ha me so se ne bla ko bi